Deɛ mibusa ne sɛ, sɛsi a no, mmarahyɛbadwafoɔ anaa mmarahyɛbadwa fie de krataa ma Electoral Commission sɛ Assin North adampan. Mote yei, ɛnamɔ bɛn, nhyehyɛe bɛn na moyɛ sɛsi a? So edi kan, mɛda wo ase no, mɛkyia wo ne w'atiefoɔ nyinaa ne NDCfoɔ a wɔtie wiase afa no nyinaa. Na deɛ ɛwɔ ne sɛ, yɛn ase no, nhyehyɛe a ɛbɛba biara no ɛbɛfiri soro, national na ɛbɛba. Sɛ national ka sɛ yɛmbie nomination a, yɛbɛbie. Sɛ national nso decide sɛ yɛn nyinaa yɛn rally behind one person, yɛmfa no nkɔ nso a, yɛbɛyɛ ne saa. Nti as I'm talking to you now, national communicating, national ka adwenkyerɛ yɛ ɛfa saa by elections a ɛbɛba yɛhu nhyehyɛe a ɛwɔ ho biara. Benefo, mo deɛ, nka mobɛnya a, ka Gyakye Quayson na mopɛ sɛ mode ne kɔ mebɔ a? Ɔno ana ɛde sese deɛ, ɔno ana ɛde ne kɔ. Mo a na mopɛ sɛ mode ne kɔ? Mefa kyɛ ayɛ. Me ne national organizer of New Patriotic Party tu nkɔmmɔ anɔpɛ yi. Wɔse wɔtu Gyakye Quayson fo sɛ mo ɔnyi ne ti koraa na ɔyi ne ti a, wanhwɛ yi ano akɔda afiase. Woka ne sɛn? Na ɔyi sɛ bia ɔkɔda afiase a, ɔyɛ ne busuani anaa ɔyɛ ne party ni ɛna wɔsi ne fo anaa? After all, prison no, sɛ Quayson no ɔkɔ a, ɔno ne first person a ɔkɔ prison anaa? Prison akyikyifoɔ bebree akɔ akɔda hɔ. Yɛwura Kyakye Katakra so akɔ hɔ aba, ɔkɔɔ, wankɔ ankɔwu. Ade no, prison ne kɔ ne sɛ, sɛ wokɔ na sɛ woayɛ bɔne deɛ a, ɛna ɛbɛha wo. But wonyɛ bɔne bia na woba bɛboa wo man na politics nti obi sɛ ɔde wobɛfa kwan bɔne so de woato mu a, sɛ yɛnua Nyankopɔn hwɛ. Nti ɛno deɛ, mɔde wafutu a wofa nti ne party foɔ no ai. Sɛ Gyakye Quayson gyina deɛ a, mowɔ awerɛhyɛmu ne ahotɔsoɔ sɛ this time around ebi koraa ɔbɛte aba no mu koraa? Vote no bɛyɛ mmɔ, ɔmo anim bɛgu ase. Ɛno nti na ɔmo ahyɛ daa ɛyɛ yɛ sɛ ɛna wotu no fo, wotu no fo sɛ dɛ. Alright, ma yɛntwɛn na yɛntie deɛ ɛbɛfiri national headquarters aba na ɛho ba so, yɛ ne wobɛtwetwe nkɔmmɔ. Felix Menefo, mɛda ase anɔpɛ. NDC chairman Assin North ne kasa na ɔse Nana bi ɔwɔ afotuo bi ɔntu ne party fo na Gyakye Quayson nyɛ n'abusuani, ɔnyɛ ne party ni.